legal consult Musa Ahmed eden sam dia tudwo say omega na ma yewo mu no wo hwe eye general legal counsel na wo mo hihye mu no wono mo hihye dia to ho so ye lawyer ni na wo pese obi wo client bi ba wo nkyɛn na se nipa no ɔde na hia asɛm abato anim se oboa na wudi na asɛm de ma na wono mo sika bi a matwa to ho a ɛsɛ nipa no anasa lawyer ni no ɔgye na se sika no matwitwa e de ato ho no mo no ehu hia se lawyer ni no ɛbɛgye sika bi a ɛbɛburu se sika no so ana se ɔbɛgye sika bi a enduru saa se koba saa na kyɛ se lawyer adwuma no ɔtoto na se na ɔmfamra kwa mu ɛna ɛyɛ adwuma no na se kokopie mu saa nso a wanhwɛ a na tumi krata ekita no ama ne dimu kyerɛ se ɔyɛ lawyer ni no yɛbɛgye ɛde afre ne nsam ne senti ɔde atodwa so saa nneɛma na ɛkɔ so no ɛyɛ kwan bi so ɛwɔ mu sɛ ɛboa ɛyɛ lawyer fo no papaapa ɛwɔ mu dwumadi ahodo a wodie mu na nso se koba sɛ obi wɔ hɔ no ma wɔ nipa no lawyer ni no ɛyɛ nadamfo na waba ne nkyɛn bi o ebia na hia asɛm bi aba bɛtɔ nanim ne senti ɔmɔmɔde no nta n'akyi na oni asɛm ne mfa ama na ɛkɔbɔ ne saa ayankofa no kasa o ɔmfa ayankofa no fa nto nkyɛn na sɛ de tie bia no sɛ de mmara bɛta lawyer adwuma no ho nti ɔnyere ne ho asɛ sika bi ɔpɛ bia na sɛ de mmara ne ka no ɛno na ɔngye a edu baabi a na mu ya yɛwram paa ɛsan sɛ edu baabi a ayankofa no ɛsɛ sɛ tumi yɛ adwuma o baabi biara yɛwɔ onum sɛ sika na yɛ ka ne de ɛbɛboa ɛyɛ lawyers fo na nkasa mom nanso no sɛ kɔba sɛ mpanifo amma kwan ɛma consideration bi antumi amamu a edu baabi a bɛha adwen paa ne senti atoto asrɛ sɛ mpanifo ahodo a wɔnom ɛda Ghana Bar Association na no ɛbɛ ɔmba pene paa de a anka wɔnom mmoa na sɛ kɔba sɛ obi ba lawyer ni bi nkyɛn so wɔde mahia sma bɛto manim ne senti asɛm ade ba yɛ mehwɛ ne kɛseɛ ne tatrata ne sɛ de ɛteɛ na sika sei ɛna wohwɛ yɛ amamra ne mu a ɛkyerɛ sɛ yɛgye nanso no ɛnam sɛ nipa ɛho wɔ ne munyam na kɔba sɛ nyankofa nti no yɛnte so mfa ma nipa na ɛma mpanifo mfa ne twintwan ma ne nkɔyɛ so sɛ de ayɛ no twintwan atwan ɛsɛ yɛaka ne no ane nyɛ nti ɛkɔba sɛ ɛbɛha adwen paa na mra ɛyɛ lawyer Ahmed Musa wakasa no sei na ɔde to nsɛmtwerɛfo animu. Well, you see, I have always looked at the rules relating to fees from a different angle. My point is that, look, we already have general rules of contracts. If you look at the rule as is espoused in 60, I don't see it deviating substantially from the general rules of contract because there has to be an offer, there has to be an acceptance, there has to be an intention to create legal relations, there has to be consideration. These are factors I'm sure they took into consideration. Specifically, bringing it down to the doorstep of a lawyer, it is because our profession is seen as a specialized profession or institution, if you like. So therefore, we are not providing services that is of general nature. We are providing services for specific group of persons who require our service. So there is a need for them to regulate the conduct of the fees, how much you can charge. You have to take into consideration the nature of the work, the scale involved. All those factors too, I will call them, they are subjective because you sit in your office, someone comes to give you a case on, let's say, matrimonial cause. Then within that space of time, you are able to determine that this case is going to be difficult for me. You don't have the evidence, you haven't confronted the other party's evidence. How are you going to determine that? Meanwhile, the rule is saying that you must determine the fee from the class when you don't have all the factors before you. And as my brother vividly put it across, you see, if we want to adhere strictly to the rules, then the clients are going to be in difficulty. So what we do is that there are several factors. Most of our clients cannot read and write. We don't have, facilities are not available. Even the lawyer's office, certain key facilities are not available. We are supposed to ensure transparency, which is a very key element of the etiquette rules. We don't have the facilities there. But you see, how many Ghanaians can tell my people that go and make reference on the Google? It's an impossibility. So there are disabilities. Those disabilities, the profession, the makers of the rules must take into consideration. It appears that they have limited the rules to a few number of Ghanaians. I mean, they have neglected majority of Ghanaians who also are entitled by law to legal service. Enipa wote ne nkan aye lawyer Ahmed Musa ene wachire mu no sa Ghana ha enipa do asan na wonu nim so
wonya sembi na de kopie eye lawyer bia ne mu a sika sei ne sese lawyer eje na dodo krampo ben na omunim se wo kogogoro obetimi akogoro na wahunu se o ewomi se lawyer bia sika sei ne yeso woje o se eye sa dodo na nim ntebe ha adwen pa ne senti empirifo momode na wo monte ase no hu kwan ambefa so a ombeboa na lawyer fo no ehu sika kakrankra ombetumi age na boa na obi hu kire na ono matumi aka bi ediama no yakọ ensenfufuru ma na yakọ akopie mu ewo voter river authority fo aso ye yetwanitia eka no viale wonom na mode krata tenten ede aba bonten we ye press release samsam trafo yembom pa na Ghana manyina ntibi se ensema hodo a chief executive officer ede ma independent power generators Ghana IPGG Dr. Eliprim Kwabra apatogbo ede beto abonten so wohwe dwumadie bia voter river authority fo ni di okrom ha sei na enso ni baako kyese omu kiremu a voter river authority for no wonom aye omo ho nipa bia kyese ye ka omo asemanka e wo man Ghana mu o kiremu a kyese oman Ghana na yetemu no sese bia be ye drei anyirankane am ho den pa ye wo krom ha dumso ne ye wurem oman Ghana mu na nso ni nyina eche no kyese enkofo ye omani se de ye kwaso no wonom enya nte ho hwe ena wonom de anyirankane ho odin a Ghana behia no omo chichade mama ya hodo a etwa ye ho ahia wo man Ghana mu ni santi sa na mo na omutuo no enya de papa na ka hu bi pa na man Ghana ze se ye kesei dumso no ekoso wo man mu enti sa na mo na wo no mutuo no so o man nyai pa de a e ba ha dwen papa esense o man na yetimo no ehu hia se o man Ghana na nkasa yetimo no ye hia nyamkane ho de ni bi na mo tete e de koma mama ya ho do twetwa ye ho ahia se wono so nyi bi awo no ya ne ankasa na yensa enso nyachi o kirema sa na mo na eye voter river authority fotuo no enya na mo a wono manage ho kra na no ena voter river authority fo eden krata ede aba bonten se yembom konkonkon magana fo nyina nte se nsema hodo a eye independence power generators fo ne ka no kra baako kra nim na mmom dwumadi a wodie no enye nne ena ombehya ase aticha enyinam hoden ena se nyinam kane ahoden ni bi ade akwa amana maya hodo bi so na mmom na fitiri 1972 ena wono mo hya ase a wom checheche nyinam kane ahoden ni bi ede ko ye neighboring countries ahodo a etwa manga na ho ahia esense ye nhyehye ahodo a ye ne wono ma ya wono mo so ye boa wono nkakra efa hone de esense mu na wasa kire mu so odwumadi a wodie no enya wono mankasa pom na woje dabi enya viare fu ankasa pom na wom edi dwuma na mmom no eyade a omo bomoden ehwese dwumadi ne bekopepepe ede ama wono mo no eye electricity market oversight panel EMOP fo wono mo na mo da no a wonom toto hwase odwumadi a wodie no bekopepepe de ma wonom enti afitiri eye 1972 eba no enye wo mo pe na mo de ye bribi na mmom eye electricity market oversight panel for na hwe mo di madie so enti wonom keka kansem so wanya no kre na o magana yetem no power na kre ho ayeden na cheche bi di kwa amana hodo bi so na yakogi sika hye botom wo ma magana ye ho ache na wanyinankane ahodin mu no o se wo munya aka na sansansan no mo de baaye no egu voter river authority for adwumakuo no ehu fi afisu nso mo de baaye no no kura baako mpo biara enim enti mpanifo no o magana nyina obom konkonkon se obia nsama na ote a omontungu baabi esense no kura baako mpo enya dia ewo mu DLFM ya to akase bono so ne yakwa kopie mu ewa Ghana Catholic Bishop Conference fo aso ye ehwo nom na panimpa ono ne president edema hodom eye nana ado panimpa ye president edema hodom eye Reverend Matthew Kwasi Jamfi na oden kra atoteten ede akoma na danko akufu ado Ghana man panin ana afi speaker of parliament Aban Babin Sumana na waka che ne so o my Ghana ade o mamu ni nyina pe wo mayimu se yensa beka pa no ene se anti-Gabriel na wono matu ho na mo watu emri bebre muni ena ma se badwafo nso atumi agya tumu no osoto sada se mra na abepie o mampani akate a o se mama se badwafo emfa ma ho no mo no o mampani e beya mra no onfa ne nsamfa hyase pa esense we ya na mo Ghana fo nyina na atu na Ghana fo nyina hwe ni mu se emra no ebetimi abeya adwuma na boa ma Ghana ya nhyehyɛ ya hodo a ema oba ne obanna ne bema ne obanna no so eso betumi atwa sanya sa pade na o Ghana de da bia kokɔ no emu oyirom pa okasa na o kyerɛ mu so wo hwɛ nhyehyɛ ya hodo a eye ma hye badwafo ekɔ asetena kwaje tu mu na ne ya na mo papa na ma hye badwafo na tu ye na sanse eman Ghana emene kɔ ba se ya dwa agye nkyerɛ ahwɛ ni mpadodo a wonom akoma entai se ye bagi gay ene lesbianism atum o man Ghana mu no
oham chichemu aduoson na Ghana for kasa ye so ye no no enya dia waji eye oba na oba eda ene bema no bema nso eda no ho hyehyeye na tum ne senti empenifo mamra no emeye adwuma sebe ya beboa na Ghana ma no aboye ho ban de ye fra abrofo bi ni ma wo mo de mra hye wo mo nsem na wo mankasa de wo mankasa do mo de da e wo western world no enya de o man Ghana mu sa tebia na eso so ene wo kire mi so ene nwa pa se be pem san pempenso yi na danko akufuado Ghana man peni emra you want to be fun in some fan shase na Ghana for beka ya na wotwe atwa mu yi ene kopie mi so omra se bedwam e ho no mu koye deja emra ko ba se o man peni na danko akufuado ono wankasa na tena ye asante bedi atuo eye ne secretary no ma hwe ka ta tenten e de koma ma se bedwa so fo so munyi kratai na monkenkan na ha adwenye pa esense anti-Gabriel na mode ha ma adwen no sesi ameka sai obi atabiri mra no e de kwa kopie mu e wo Supreme Court the sent bia ya dro no Supreme Court e na ye hwe ne mu sei nsunsanso be ba bonten no na me so mampene be ho na mo esese me so metu the sent mo hwe na manfa mra yi anwa masom na ne kopie mu no Speaker of Parliament e de ma my Ghana abamba ben se debi sesa na danko akufuado o ka de a ono so wotena se pa na sade waka no na so ba ya hye papa esanse aswafo binum a wa pa wonom se wonom bedi dibre emfa mo no na mamro mu no de sesa wono so waka ne de a ono so so emra na kopiem wo court ne santi nya de ombegia tum na nipa hudo wa pa wonom aswafo na wonom bedi achi ombaba boa wona mamro mu no ono so be makwan ma wonom approve wo ne santi wampene so emakwaye ntra ha e wo masebedwom a na nya asam keto akra na Reverend Matthew Kwasi Jamfi e kirem so na danko akufuado Ghana man penin enimani ya na Ghana fo nyina kasa samra ne se de aduro no ye hia ya mo omo ne ho moden se ode ne se be hyase na bedi dwuma na onim de ntie na danko akufuado Ghana man penin bedi sampempenso yi on to me fan nsa emfa nhye emra na se de ntie nsema hudo bi a eya Reverend Matthew Kwasi Jamfi o kasa na ode to nsamkyerefo animu. Well, it's not a reaction, it's an action. We have made our positions very, very clear. And we do not want any parliamentarian to usurp the will and the desire of the people. There was a survey done, and over 70% of the Ghanaian population do not want gays and lesbians to be formalized or legalized in Ghana. And this bill is coming from the people, not from cabinet. It's not from parliamentarians. It's coming from the people of Ghana. And Parliament and the people who are there should reserve no time. They should have the will of the people themselves. Otherwise, what is democracy? They are there to represent who? They are there to represent us. And we have sent these things to you that you should have. Are you going to change it? You're going to tell us that you in Parliament, you are wiser and you know more what the people of Ghana like better than the people of Ghana themselves who have proposed this well. So we wait to see. And that talk of democracy from whoever vice president of United States or what. If those things are right in her country, these are not human rights here for us. Who told her that these are, when did they consult her? And they consult us when they were making those things right in their country. So she has absolutely no right to come and tell us what is human right in our country. Here, even traditionally, a man can marry two wives. In her country, that is not a right. So if in her country, a man can marry a man and a woman can marry a woman, good. We don't have any problem with them. But they should not come and tell us what we should do. And as a church, and I believe in this instance, on behalf of most Ghanaians, that I speak on behalf of most Ghanaians, that we do not accept the formalization or legalization of same-sex LGBTQ etc. in Ghana. And we will not accept, and we will see if there is any democracy in Ghana. In Parliament vote on this issue where the people of Ghana have also presented their own bill that we want you to codify it. And if they really believe in democracy and freedom, democracy, I mean they really intend what the meaning of democracy, then we will expect them to pass the bill that we, the people of Ghana, have proposed, and they should not modify it. And we don't want anybody from outside our community to come and tell us what human rights are. We know our human rights. DLFM. Onipa wotene kase wakasai aya Reverend Matthew Kwasi Jamfi oye Ghana Catholic Bishop Conference ono ena waya president ena wakasa no wose bebia ya duro no man Ghana yetemo no abrofo ne se oba na oba beda ne bema beda dia aya o man kasa sem ba de bepia o man Ghana mu dia ya mamre ya nhyehyeye nya de ekɔ ne sa ne senti empenifo moden se wode won sa be hyemra na ase na bedi dwuma ente sa de a
wonom entwema wo mo kra meka wo say ye DL kase bo agimi nsem kase bo ena wani gusu a wo hwe e wo Facebook ena afi so YouTube eda honom TikTok nyina wo kwa ye DLFM 106.9 wo kwa ensem ahodo atwa go ni nyina ehunfoni ahodo ena videos ahodo ni nyina no wonsa ebetimi aka betimi de wadwe nkyere no e de aba wo Facebook ye bebo moden agemre ne akenkan ade ama wo emra esemu ye to akase bo no so na ye kwa kopie mu awo oswafo hwe eye enwuma ana afi so dance here home mechire housing and works minister Kwadwo Sammy no den sam dia tudwa so abani guso ebo adwuma papa dia ma my Ghana titiriu sea defense ahodo a wonom hyehye so wo mba beboa ma my Ghana epo ahodo a wo mpotem ahodo bi a ukokopie mu a kyese epui ebufa so a na yirifa amanfo fie ne ade afin su ba bia omkọ ayapofo no kwa akoyi nam a ba bi mpa wonum begina na omodo omo hema no kurasi no na ho aye den pa na okyerem so tesi ano aban gusu pa wo bo adwumaden papa esense efiti 2018 na omo hye ase edi san hyehye ne ba bontre no anya de ampanifo atiada omo gusu abo adwumaden pa san hyehye no ebekoso na abo adwuma pa na Kwadwo Sammy edi nsem we nyina tudwa awa mra oba na man edi na ni tiremu awa no mabo afi Cape Coast ena new takrade mpatam honom ena so kwa akohwe adwumadi ahodo a ehye ase eye 2018 mu no se de adwumadi na sibi akofa na wo kire mu amna okopie mu adwumadi no bebre na honom a ekoyie papa ebinom nso se de akwa na du sikasam ni hu ne ma binti no ebi nso atwa asensan akyese enya ade a eguso ekoso ena wo kire mu so wakaka na ebinom nso de enche bia wonom bewie ena Kwadwo Sammy kire mu so adwumadi no ekoyie na sɛ de tie bia no aban gusu ase sɛ de odi dwuma no enya de obekoso atwa nani e de agye dwumadi ahodo a wɔhyɛ sɛ ɔgye no na ogusu abɔ na chi dɔm pa sɛ dwumadi ahodo a wɔnom ahyɛ ase no aban bɛbɔ no homɔden pa sɛ sika ahodo a wɔde ahyɛ mu no enkonkɔ yɛ kwa no ma bɛboa magana sea defense ahodo a wɔnom ahyɛ ase ɛyɛ no bibia betumi akɔye e de ma wɔnom a wɔnom ɛkɔpo so ahodo ɛkɔyi nam ɛwɔ mpotem ahodo a ɛpo dada hɔnom no na ɛmena wakasa na wɔkyerɛ mu so mena okɔpie mu ɛwɔ anomabo parliament chief na ɛyɛ kantamanto amo no ɔtɔ du baako ana afi so ɔmahene de ma ogua traditional area ɔsaba ma akosi ata ɔtɔ so mienu ɛna commander ɛyɛ parliament chief na Kwadwo kru ɔno so ɛka ho bi ona office so kopie mu wano mabo na afi so eye commander okyerem so sea defense ahodo wono maye no omugusu pa bomoden se dwumadi ahodo o mahye ase no ebetimi akwa weyam bibia tumi atodin na osan kopie mu awoye new takrade emergency sea defense no so okyerem so phase 2 no yade o mahye ase walimina ene ne potamu nyina na mo hwe ne mu se beboa pa ema over 5,000 meters eye coastal stretch no obetumi abo ho moden ema eye sa akwanya no na se kana ba beda eye epono na afi nso eye mpotem apono eda ho no mo no se ba ya ese koba se epono kura no eyi dendendem pa entumi enkonkotwi fan kuro so enkosai aye nyama ahodo na afi nso enkwa ne senti ode bosha pa de ato no mo tete tempo no nyina so wo montan aba na ti na nhye pa wo mo wode ma wo no mo no enye na ne tena na wo mba beja mu kura na ban gusu aso obo no ho moden se eye sea defense ahodo a wahye ho bo no ogusu aso obeye ne nyina kama ama wonom ahodo so mtete sampotem ho no mo no ene amatumi akoso yipa edi ama wonom na mena Kwadwo Sammy oni semturofo kasa ne sei no kire din semu efaye. What myself and the team from the ministry and the Hydro Authority have been doing today is to tour these projects to understand the challenges, understand why some of them have not been completed, and for those that are near completion to be able to fast track the work. And as you've been with me, we've been interacting with the local community, hearing their feedback directly, also urging on the contractors, now that we're making some more payments to them, to be quicker and to complete these projects so that they can serve the people. We're ending here in Komenda, where we are hoping that within the next about 2 months we can finish the work here and then come commission so that the people here can have the full benefit of it. I think the contractors have done very well. I think the Hydro Authority has also done very well. They just need to deepen the engagement with the local community so that some of the local expectations can also be met even while they are delivering on the big picture. What happens with these projects is that if there is, let's say, pressure on a 5-kilometer stretch
and you're able to do the projects on a 4-kilometer stretch, you end up seeing that pressure that was initially hitting all the 5 kilometers now moving towards the 1 kilometer, and you need to quickly complete that 1 kilometer, and the delays why in some places you will find that challenge. Thankfully, a lot of our contractors are getting back on site. They've given me assurances, places where they are not on site, they've given me assurances that they will be back on site to ensure that those final parts like we saw in Anomabo and other places will quickly be tidied up. I've asked the traditional authorities to assist us in dealing with the culprits of the sand-winning illegalities, because that's undermining the project in some places like Cape Coast. And I was happy to hear Osaberma commit that the traditional authority itself will put a task force to our disposal or at our disposal to assist us, working in collaboration with the police to ensure that persons who are involved in sand-winning and are undermining the coastal protection projects that we're embarking upon will be brought to book, because it's limited resources, and if people will undermine it, they need to be brought to book. And we are grateful to the traditional authorities for the support they are giving us. Kwadwo Apakan and our tenant can be Minister for Housing and Works. Now, over Facebook, over the winning phone, the honum come up. The media hodua or Mukokodi Yawan on Mabo Cape Coast, and I feel so a lumin and put them winning about Facebook, Nabra Beshe. See defense and a course of a fair Facebook or so bar. Ube winning in a DLFM 106.9, Facebook DLFM 106.9. Science on our YouTube Bunswa, a honomoso a DLFM 106.9. A video in the honor kama Kwadwo Apakan, Ube Shesi defense for fair power on Aya. Dear so any papa enti brai na wonso ba behe enioma hodo a ekoso akasebe yede esomo ye free so na yakọ ensem foforo mu yakọ pia mu okwasi ahoy asoye na kwasi ahoy no oye leading member edema New Democratic Congress NDC amanyukuro no eno de apacha okese pa de aba montene so we de onje eye flag bearer edema NDC amanyukuro no omampenda da John Dramani Mahama ana afinso working members ahodo a wonom ka biewom e won se manyokro no mu so waka nsem bi na nsem na okan na no kwakwa pa esense nsem na okan no no atena se adwene ho ahunu se wanka ne yie kura wanka ne yie de senti empanifo fancha ne pa na wafom okaso mfom ya na oboa na ne nyina ne se kwasi ahwai e de nsem bi de babontin so emra mu kwahia mu ekwaye adwumade bi na ochem so wo hwe ne ma ahodo ekwaso emra mampenda da John Dramani Mahama obo eye na Jane opoku eye ageman obo ne din so omra meye ne Frank Atwi ne abede akire pe na okan so maami onya hoboa pa esense bibia betumi asi krona yetimo no bibia betumi asi entimame no ma na ni na ho pa na onya krado se enche bi ono zo betumi aye mampeni na okan ya na osan akire mu kosi so wohwem a omampenda da John Dramani Mahama ansa na obaba ye mampeni no mampeni ofere peni kwaja atamaris ona na tia konwa so na papai ba ma wodi na pakan ebesi ni fitire na otabiri ne dese saa na odi ne kopie mu wonse yedo papa wi ya pe na kwanya kase ya pa da honom edema eye omampenda da John Dramani Mahama enti waka kire mu kire se na se na no opoku ageman so yanya bo ne din onya hoboa bibia betumi asi na si pe ono so be fa bro nya ho na wawe crackers na ma kwaso ye dia man ne senti onya hoboa pa na mra sa video ne ba monte so na Ghana for si kwasi ahoy na den na wu kire na kire se o ka kwasi se ekwanya fa so atamezi wu ye mama mpani na da eye John Dramani Mahama ebedi na de e ma Ghana for ma the sympathy vote e ma ya to aba ma no papa yi obeya Ghana ma mpani no kire na no poku ageman so onya hoboa se papa yi oba be wu ana Ghana so fo no bia so da ya ka kire e na won kan kire ye ni ana obofo Michael aba so da ye ana se fifi atamezi wu ye no mampani dada wabada ne hwadi a kire wo se omampani edada John Dramani Mahama ono so ba kwa nse do ana na okaka ka san sensi me na Ghana fo amfa nche omo kire omadwen bebre park ka omadwen saa na kwasi ahwai eden krata de aba bonten endro da na o kire m so dabi ensem na ono wankasa ka ye no wadwen ho ehunu se na no kwakwa wanka ne yie kura osre enmanim nyampani fo amfa nche no endi se manyoko ne mu manyina opo mu nyina achaw na ne chewalanyi de manfantin be kan won fancha ne pa wanya ne yie nti panfo fancha ne se de okan na no kwakwa onya bio da no mun san nyine ntum se manyoko ne ba no kwaso amma dwumaten ene wakasa na osa kirem so de okan ne de you unfortunate na mmom no ye kwa akwato aba mfim pinum ni aduonu na ni 2024 abato no de Ghana fo nyina mo ye homoden se ye beta Frank Atwi omampeni dada John Dramani Mahama chi no wabo adwumaden pa de ama ayandi se manyoko no
no man pa ya timi ahokyere pa e confita di Ghana fo enya sam keto ne senti yenta mampende da John Dramani mahana ti ana afin so ni sama nyokro no wontu mo ho moden se Ghana bedwa no won se betumi aka se be ya beboa na Ghana fo do mo kwakoduru boshe asase ne so ensam ha enya sam keto akra ba Facebook a aya kwesi ahwa ni mfoni da Facebook won so bre be bo ni akwa homa se okeka ka bia se o mampenin dada John Dramani mahama wa baba tra konwa no so na wa bo na jeje ana se na jeje poku abaso ana wa fa ne se na bedi akiri no onya hoboa pa essence bibia betumi asi krona yetimo no emu ohu bibia betumi asi we yensem ahodo akwesi ahoi okan ya ode ho apacha wonso ade aba yenso ye bo akire ade ama won me ka wo se wasugusu a wutie DLFM 106.9 ajimin nsem kase bo enama fonten no so www.dlfmonline.com samso na Facebook DLFM 106.9 YouTube nso dam DLFM 106.9 wo ba hono ma betum ju wadwen kire dia ba emre semu no ye ba kenkan wadwen kire ni nyina ede amount yekọ ensemfufuro mu ani yekọ akopie mu e wa Mansia West na Mansia West na enkra beto eye DL kasebo enimu kire mu a ohene popo ede ma eye manso asumin e wa eno wa Mansia West impotem honom eno e wo mekire eye asante region na achi anana kwajan niama otoso num ede nkra de atudwa so ama aya Ghana himfu nyina omo homoden se omo moden se ombese mpuntudwuma se no krona ya timu no nanoma himfo no dodo na enta nhentwi puntudwuma bi ase wonum nyina da na omada wonum aye din omo nya mpuntudwuma bi a wokrayim eno so nya de babo akra na omo na ya timu no ehu nya se wonum betwan atena se aye din de omo nsa hye omo damini fam atwan se omo mpanin enya biribi ansa na himfu so ase dwuma de bi ase na se ko ba ne saade a enya de babo akra na atena kwajan niama ekasa na ochem so ono wasase apa ye dwumade asunku bia ono oye eye ultramodern eye dwumade akese bia oye edema hospital eno no wo Mansia West empotem honom obono ho moden se osisa dwumade no ede ama eye aban ayaresa bia wo hono se be ye baboa pa na wono makoba se wo kwa wo na ade a wono mo kire wono no wono se atumi aka be mekire ye maternity blog no obono ho moden se obesi dia mampotem hofo no wono atumi wono atumi age pa na mra ba se wo komiti dwumade ne wo kyerem so ahimfo ahodo omaga na mu no edu ba bia na perifo do na do mo sa hye mo dem ni fam wono mo aye din ne ma ahodo bi ese fata sa ahimfo wono mo ye no mo nye de mu nim ye nsase ahodo mo tonton asase baako na ohini bi aton e de ama nimpa be yedu e wo krayim yaka ho asem anka eno na ahimfo no nim ye nti wototo sira so nya no nkuto na ahimfo ye mdwumade mu nya nsase mo tonton de ma amanfo no na nya de beboa wo ba Facebook a foni ni nyina egu ho no ma etwa go so betunya ba bebo wani akwa homa wo Facebook ema adwumade ne kwaso ne hu foni nyina da Facebook a wo ba wonsa ebetimi akabi na wonso wahu dwumade ese de yekoye wo ba ha edan fefa pa mekire maternity broker aya nana epa hontoma no ne fa pa wo ba he Facebook ne so a efa pa we pa de enya de a mekire Apakan GH sa ne ho kafo nya menya adom pa na wo kana ehwa na ode ne beko ba ha se de ne fa pa empa wodu agum fefe se ya Apakan GH enya de ode bedi agokra sa so na me boss ba ko pe champion trader ono prodika ka kira me so ya me ya adom pa na ne ho kafo fa afro pa de a empa we ya na we ma na kwada so na mpanifo atumi age na wo ba na na eguso atwatwa homoma ye bia no na na ka se na wo sa kire mu so Ghana ahemfo no munya asase no tonton na mo ho moden sei mo be ye bibi na odensem we nyina atudwa e wo mna na o komisi dwumade na wo sa kire mu so dwumade we na odi ye no ayade a ono mo finshi ya toso aduonu num o mo ahenni mu no omba be sefa eno ho na onam so a odi sa dwuma we die nyina ehye so ne yenti esima hodo bi a na atena wo kasa na odi to nsam twerefo ene mu dwumade an so kire mu se dwumade na wodi ne ekwaye pa kama pa ne senti Ghana ahemfo ne nyina nsua so o mo so be ye bi na aboa ema ne matumi akwaye de ma wo mpate ma mtititim yenti ese de o kire mu efaye so de aban esusu dia o mo susu ama esu enu lo so ye ni nti ye di kan aban ekra ne foto mu ye dura ye di kan ye bi na aban na hwe so se esu enu azimpa mi wo ma ema mu yi se e ba se MiPROMO hospital ni mu a mo so mu betumi ahwe so ye mu betumi ama na konkan nti di kan ko ye ne ye baby e beji a wo na ha so se ne doctor e kan ye no
adwumayɛfoɔ no bebree wɔ ha a ɛsɛ yɛde wɔn ba san sɛ aban pɛ so ɔkyerɛ hospital no mu nti wɔbɛkyerɛ mu na nkwaraa no nso mba ɛsɛ yɛnya baabi na wɔn ba a wɔn bɛda na wɔn ani aka kurom ha ma wɔn atumi ayɛ adwuma no yie nti botare a ne ani so a ne sɛ yɛayɛ baako no deɛ ɛyɛ dan adwumayɛfoɔ bɛyɛ mu adwumayɛfoɔ no nso ɛyɛ na wɔn bɛda ɛyɛ na wɔn bɛtɔ wɔn na wɔn atumi ayɛ adwuma no ama nkɔso aba deɛ broni efrɛ no maintenance wɔn mmɔden na wɔn bɛba bɛtena dɛm ha yi ɛyɛ dan a wɔn ntena ha afebɔɔ adwuma no bi a obi sua adeɛ no wɔkɔ n'anim obi nso wɔ hɔ a na ɔpere transfer akɔ baabi nti wɔn a wɔn bɛdi kan bɛtena wɔn firi ha a obi nso bɛba abɛti wɔn ana atena dan no mu nti sɛnea wɔn bɛto no a yɛayɛ no kamakama no wɔn nso nhwɛ so saa sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn ni ha na wɔn kɔ transfer deɛ ɔbɛba no nso ɔno nso tena dan mu a ɔno nso bɛyɛ n'akɔnɔ sɛ ɔbɛtena mu ɔno nso eyi ne yam de ayɛ adwuma asom ɛsɛ ne mpɔtamu ha. Openi a wote ne ka so wakase yi ono ayo hene popoa ade ma esuo nwene mensene no nana kwajan niam otoso ndum na wote ne ka no nana nsama waka ne mu de pa so ma na yete mo no ahemfo no hya se anya bribi ma mo ntena se din nyi wo mania ntwan se ebedi mpempenso bi a wa ba hu ne se bibia ni ho na wotwen se aban emra meja bibi wanso wo hya se na wo ye ohene na wo gya sase atontotonton ma manfo a sabi wo bo man dwirimu na wo hya se ye bribi e beboa pa mene ma tumi akoso ye e de ama wa ba Facebook na behwe mfoni ahodo etwegu a in fact na wa bon ho modern papa pa de braba hwe maternity blog no na wa wo hwe empa bi pesi mu pa in fact nana ye teacher ma pa esanse Ghana ahimfu nyina ye ne se ya enkoman ye beko ye nimpa papa wo mpuntum enye de bia na betwan atena se atwan so de bia da omampani nkura na enye bibi omana ye temo no ye nyina ye yire ye ho se ebeye biribi a ebeboa ma ohene no ana se oman no bi matumi akoso ye e de ama ye nyina ne santi na nansam a woka no emu ode pa nti ye nyina ye moye homoden se ye betumi aboye homoden na nansam na woka no ye de edi dwuma pa ye kan wadwenkyerɛ e wo Facebook ne kopie Facebook a eye Hansen Diedu na adwenkyerɛ de aba wo kyerɛm so kasebo no edamu pa na DLFM de in fact news no say no size na wo hwɛ yɛn edifri Atomic Hotel eye dansoman eye Diodu honom no difra ode ensem wei e de aba kyerɛm say DLFM yɛn kasebo no de no size edamu pa sanso NNS eye patasia eye kwate ono so na adwenkyerɛ de aba say good afternoon DLFM Oso yade ohwe yempa oyobi osi one de oye your favorite listener de bia da DLFM kwa na ono wotie no de efri eye adwapon North Town ehonom voter region ehonom na ode enkra kase we edi free ena wo kirem so DL kase bode edem akupepa edem pa ne senti ode nche kase pa de man nyankofo nyina na ono ankasa ne papa ana afinso otia eye okujeto abrakwa otia ne pa ana afinso wisdom otia omu nyina papa yeso ya da se pa se di kase bode ontoto na se pa monso so amne na Facebook ho no mo a modede de voda ne den no yesre mo mesrew man kɔ ho no ne nkoto bibia enya de ade yefo asanse se obi tunton eye bandre ne ade a kokoto bi mesrew enya de ya san ase nti obi eye na adverta enya de free de yefo ya so eye mesrew a hwɛ ena wantumi amfa wonsan kwahya se nkoto bibia DLFM for enhye se koto na nkofa nchi na ohwu bia amfa mra wo nso watetena mu yetoa kase ebo no so na eno ati ena ye district director edema aye health odema health ewo ye Amansia West Dr. Farm Bernard Bediakon ena wo kyerem so anamo anana atu no anamo pa eye pa de na ya no entensi kura wo man Ghana mu se ohene papa be hya ase ede ono wankasa ne sika aye mpuntudwuma te saa pa se maternity blogger FSA na atumi aside ma mpanifo no ayade eso ani papa panti de wa yare de dikan obona na aba so pa ne mpuntudwuma oye wonpotam honom ene wasa kyerem so obepie wonpotam honom a ade ha o mo pa o makwan ono makwan nyina tete apansam ayese kontebe no enye baako nti anim nya mpandifo ma wani mra honom na wo mwe no wakwan a ahodo atete apansam no wonfa homoa emfa mra wonom okasa na wasa kyerem so nyane wa ahodo ha wonom wonpotam honom no edoso pa ebi ya malaria yale yibe ana afin so eye body pains wonom omo body omo na poso no ma poso na ye wo ya ene madwumadi nti no osesa nyale won neta ba o maso ye e wa Amansia West mpotam honom ne senti otumabu ni nyina afo na wanya ne nkrampo so ayade agalamsei ebi ahyase ye koso e wa mpotam honom ana doctor ekyerem so mpanifo mo wani na ho pa
wɔn mo wɔnam kwati kwan so etutu fom agudi a wɔn mo fa kwampa so na etuo no enya de bɛboa ma Ghana ɔman ne tetere ne kanko no etumi akɔnkan sɛ de yɛ nyinaa yɛ pɛ no ne santi wɔn twe wɔn ho mfamfiri kwambɔne ahodo a ebinom fa so wɔn yɛ ɛyɛ illegal money no enya de bɛboa kora ne santi wɔn mo ho mba ne sɛ obetumi atwene wɔn ho nyina de afiri ho na ɔkyerɛ mu so bi pɛ sɛ otu fom agudi a ɔmo ne ho mba den sɛ ɔbɛfa kwan pɛ bɛboa ne fom agudi a obetuo no ɔnkɔfa kwati kwan a ebetumi akɔkɔfa ɔhabɔne bi de aba na ɔsa kyerɛ mu so mabunu no hwɛ kwan pa ɔbɛfa so wɛsɛn sɛ nyalo bebere na ne wo fom agudi atuo mu sɛ wanhwɛ ne yene wanfa kwan pa ntu a ebetumi akɔfa nyalo bebere na de aba ɛkyerɛ no manhwɛ na de wo nkwa ɛkɔ akɔtu asɛm ne sɛnti mabunu ntwa mo mfa mfiri kwan bɔ na wɔfa so tu galamse ne no bɛboa paa ama wɔna pa omudan atumi asi yie ɛno so yɛntie sɛ de doctor ɛkyerɛ ne nsɛm mu ɛfaeɛ. In fact nana ɛbɔ wɔden paa na ɛnyɛ so nyinko a wokɔ yawkrom wokɔ abɔre ahemfo no ɛboa yɛnkɔfe ahemfo no boa amansa wɔasi soronko ɛno nti mɛsrɛ sɛ ɔhene biara ne kuro mu facility wɔ a ɔno nso wɔnkeka no ho mpakyɛ wɔnhyɛ de nanaayɛ ɛnyɛ amansa wɔasi nko a all other districts in Ashanti region pamokyɛw wɔnsi ɛnhyɛ neɛ ɛkɔ so amansa wɔasi na mo soso mu hɔ no nananom mo yɛsrɛ mo mommua ɛyɛ health sector na ɛwɔ mo district no wohwɛ dwumadi a ɛkɔ so paa ɛwɔ ha ne yɛ mining so ahoɔden adwuma paa nti ɛnyɛ bibi ɛnwa waksɛ number 2 ne yɛ rheumatism malaria no nsɛ ntontom ɔmoto nkosua no bi nsuo mu but ntontom ɔbaa no ɛtiti na ma malaria by mmaa no so ɔmo mpɛfi nti deɛ ba ne sɛ sɛ ɛtu ɔmo no afoforɔ na nsuo to gu mu a ɛhɔ na mokɔto ɔmo nsuo ɔmo nkosua anaasɛ yɛhwiehwie nsuo gu hɔ nsuo atɔ agada ɛwɔ ɛyɛ potholes ne nneɛma mu a ɛhɔ na ɛdɛn ntontom ne ɛdɛn ɛtɔ ɔmo nkosua ɔmo nti this practices no ama ɛyɛ malaria no ɛkɔ so wohwɛ yɛ akwan no so a potholes yɛ a meka ho asɛm ɛfiri ahwea nkwanta ɛba bɛsi ma so nkwanta ɛkwan ne nyɛ koraa nti yɛabɛda area ɛbɛsrɛ sɛ aban ɛbɛba bɛhwɛ ama yɛ na mining no nso so baabi a megyina biara me-encourage responsible mining sɛ yɛtu amena no awie ne yɛdɛn nkata so ho kɔsɛ wankata so a ɛno na nsuo tɔ a ɛgu mu na ntontom no ayɛ dɛn wokɔnya female anopheles mosquito no susu deɛ a na ɛsɛ wodum sɛ malaria yɛ dɛn ɛbɛkɔ n'anim ka sa okasai aye doctor a ono no wo eye esuanwen e wo no wo Amansia West e wa Santemantemu ne din ade Dr. Ephraim eye bediakon e na wote ne nka se okasai no de afutuo nyina e ma Ghana fo nyina se ye ni na ho e fa kwambone a ye fa so a ye tu fo magude ne nya de e bebo akra Facebook adwenkyere na akua mo aboaten de na adwenkyere de aba so odi el kase bode e demba akopepa na oya manyosem o so odi Fabrikuma Central na oya manyosem na yenya nka manyosem ho asem de na je nya de betumi aka manyosem ho asem kra ne senti no e ho ne de nya de betumi aboso kra nti akua mo aboaten de el kase bo yenso ye chia opa na mo manyosem ne de yenya nka manyosem ti ya dase bebre se odi wadwenkyere etumi ede baye na yankonsem fufuro mu Ghana fo beka ye enche bia ena akopie mu wadwe so a ma se bedwane ede ma adwe so eya dwana puntu akuma ena onya ne ba bi koye anokura ye na akopie mu o man Ghana mu a na o ye deputy finance minister na o hwe Ghana ye sika sem so papai bramo wo ehu ne mabo etwe na Apakan de besi ne fikyire dese saa hu o man mabo etwe papai de ne kra de konsama do a papai ewu afiri mu ya aya wrehosem pa na no na nkra babeto de kase boso ekire mu a sesi a make say ayade aba election said de tebia na bekoso ewadwoso eno no Santemantemu na mom nya ade ampanimfo ana parliament ede nkra ba bonten so sesi a make say no o ma be kwan de ato honom say sesi a ne be sha ase ayaba election e wompotem honom na mom opanimpa ono na aka ne no oye president ede ma Ghana Football Association no kwasi yantachi so ne kondo papa enya football nko na wo hu nyansa enya football enko na ne je ho na mom se bana amanyosam so papai na ne je hu yie pa ne senti akwanya kase abato ho no mo no satwede amponyankopɔ ya dompa na so bie kwan de to no na se mpanifo ebie kwan to wo pa so yemie kwan to ho na adwe so ekwanya ababada ho no se yempa obi a obekɔ akɔgyina mu atu franka de ama adwe so man se wo no so kɔma se bedwom de ɔne kwasi yantachi de ɔma ne mpare na da ɔno so ba kɔ fankrata wabɔ no ho bade wakɔ pridwumadie ni bi se be ya beboa na wo be ye eye parliamentary candidate e de ama adweso man ene wo kyerem so be be ye wura sese ni de eyade yegusu awahiem ni senti Ghana nyina yegusu ayetai eye John Puntu Akuma na busuafo nyina achi ne ye nyina atwa adwadwo ni senti sese ano enya de obeka se bebre na Ghana fo nyina
yanko so antwa adwo esense de asie no ayadwodwutwa nti ogusu ata wonu mu nyina achi pa se yanko emamade antai eyadwon na puntua kuma na busuafo nyina achi na yensu wonom na mmom wodo saa wade baba se mpanifo bo wo moden ebie kwan de to so sisi a yakasa de epru na bie efru na ne abie nti yemia kwan pa ne yanko pere pa de football zensam ne de ode atwere ho na mmom pa se Ghana yanko mrase bedwom ko hye mra pa na oman Ghana nyina ne naso brane pa wo mrase bedwom de o man na mpa na da ono ko si yanta tunso obaga ko pribi na ono so na ne atumi age pa na obeyem mrase bedwane na mna no ne nsem trefo kasa o wasante mantem no kyem so ayade ya pa na mo no ogusu a wotu sen kakran so obete se empanifo amakwan amadwumade ni be hya se na hya se pe temsebu ni ba yo no kwa na ye ni po bedi kan na wakwa akofa eye ne nkrata na wafare se be yo ba kwagina na watumi akwakotu franka ewo eye MPP amanyuko ni timu na de nsem wanyina atudwa ewo mla MPP amanyuko no ekopiem wasante mantem wonto abo ahodo wono mobo afa won hyehye ya wotu anamon se afi 2024 abato no wono baba bo no ma break 8 no ho hyehye na de nsem wanyina akotudwa emna okopiem odwumadie nase ena wakyerem so se siasa de omanga na aye no MPP amanyuko no wono muguso wo bɔ modern power adwumapa ne adwumade a wono mubom ne senti omanga na nyina nta wono machi na wonta Dr. Mahmoud Bawo miachi na wamwe na MPP amanyuko no entumi break 8 se betumi abaye aboa pa na Ghana abato ya kwakoto na mfimpim yenu ne adoni na abato mu no MPP amanyuko no ebetumi edi enkonem wi na tiefo bebe yedro no yebetwa ye ho sema ne akwa passport update edi aba Apakan GH watena se DLFM watena se nti yetwa ye ho sema akwa fa sports update ne yaba pe yede ensema aka nyina ebetoa so twa mesisi a The Yale News. Apakan Minia na etisei Nyankopo adom bibia e fine na onso e yame humbobo fine se na de mehu sa agudie mu nsem na park pa yes essence na watwi mu agudie nsem bebre na toto dwa of course ana kumasi asante kotoko nso amfa on ensem ha ana obetwetwe o ma o da bi mentwetwe wo no sa na anu ya hasofuk yakoya ya ne samates fuku hia ye ya ekoje tei ewo samates o mukuro mu ho no mu yeah so te so mo se hwe ye ne ata video bi aba monte na nyasam ketwa yeso ebolotre wakoto no homod ni tira ko bopo mu nyasam ketwa na o mode ye bra nwum ya to ase pa so ka za adwo no ya de ato ase na plus ogum so we kan walusu say na ato ase 4 consecutive Premier League games Owini ba kokra. Walusu ato so makoma 9. Yes. When the first time in the last 4 years Kotoko above 4 games at also Premier League in Momelusu. And that's the trick count. Oh yes, a pressure on us. So ni amete some pen for many 3 games. Say I'm far. On be one nasi too. Ajeta. Na nya we na fa agudie mu nsan ma yetifo. Right, now yansa mo bibiala ha mo bibiala kwa bamfam blanka mpumpuni mantam ajiatum kasafidie kase ba ko pesu deal 106.9 and the grada area pem to breka se boy so emre we du sa gudie won sama wo so aya boabo no no ebusua ye de beda na wo so wuni ekọ ene ne ba ewa gudie mu ensampi na egu yam pro so a ye de ba Ghana gudie mu nsam wa and of course nkrofon kro so de wa latest any exclusives no ya boabo ni nyina no a ye de ensam ne ba ebusua meden samana bro dia meje so no eya yesu ano de share Apakan GH the blessed king bombodi ana Ghanaian live on Facebook DLFM 106.9 okwa like page no na ebusia share live feed no efama na sansu jawo comment ye be kinka ni nyina kama dia ma intentam so minsi from na memfan samana fan down the radio mensha cm fan fifie mi wia na makwako wie won krofon kroso dia the 13th edition of the All African Games no na otwe ene ebu ni kom se pen yede ebewe ema dano memreda wo University of Ghana Sports Stadium ewo Legon no wana crossing ceremony no etodwa emra yenya reala ene Stoneboy enu nyina omoko performing ewo crossing ceremony na se na ebusia All African Games na bewe no say ena medal table no ekoye Egypt read kan omunya 189 total medals na o breaking it down gold no omunya 101
bana silver no so omunya 46 na bronze omunya 42 Nigeria etos mienu omunya a total of 120 medals South Africa etos miensa omunya a total of 106 medals na Algeria etos 9 114 medals and omuje Tunisia etos enum omunya 87 total medals Ghana etos makumaku insia yenya total of 68 medals na Ghana medals no breaking it down say NT gold no yenya makumaku dunkro 19 and silver no yenya 29 and a ban bronze no so yenya makumaku 20 okika ni nyina boma 68 na me break it down na ewu Ghana yen 68 medals na yegie no disciplines no bia nia ogie dia arm wrestling and a man do pa yenya 41 medals and arm wrestling and a edge de man boxing am I makumaku enson athletics am I makumaku insia football am I mienu weightlifting am I miensa hockey am I 2 medals and a taekwondo am I miensa swimming am I mienu and a volleyball am I miensa way and a total of 68 medals na eje no disciplines awdo a eje a yede won some editu anim na yewura mo na otwe matches awdo tutodwa na yamfa won some amfam awdia wonwura mo awo Ghana Division 1 League ma na otwe matches etodwa na na match day 19 results IPP mu no say NTA was zone 1A no one power etna fiesha ba ko Northern City entumi ante Victory Club Warriors anshebi Samsung Techima Heroes anshebi mana etna fie ema wasunta ebe chiomo bome kabako omentumi ante ena Steadfast FC etna fie ema Tamale City ebe bome kabako a omo entumi ante uwem ewo zone 1B nso a Bafo Soccer Academy 1 Young Apostles 1 DBB United 1 11 Wonders 0 Mighty Warriors 0 Brekun City is an Mighty Warriors 1 Brekun City 0 and a Techima Liberty etna fie sheba kwa BA United entumi ante uwemo ewo zone 2 na say NTA Rose Park etna fie shemieno Baseke Holy Stars entumi ante Young Red Bulls eshemieno Enzima Kotoko etimu bako Asakam LC anshebi King Pfizer ekosho mekamieno Mysterious Ebusuandras anshebi Samsung New Eduriasi anshebi ena Future Stars etna fie ema Sky LC ebebo mekabakwa omo entumi ante Park Academy 2, Seshi All Stars 1, Soccer Intellectuals 1, Elimina Sharks 0, and a Swedro Obrak Sebakwa, Venomous Vipers, and so Entmiantia, Medon some Ediamao, Urum Ewo Zone 3 na say anything, Oko United 0, Kotoku Royals 0, LC Nania Eshemiunu, Huawei United Etimubako, Golden Kicks Eshemiensa, and a Vision LC Entmiante, Still Believe 1, Sempefi Aomufi Kofodia, Omo Anshebi, Accra Athletics etna fie ema na God ebe bom ekamienu ema mutimu bako ena Akachi All Stars eshemienu Ankreti United enso eshemienu Home Stars eshe bako ema Atram Divisa AS Sporting Club enso eshe bako ena Susubiribi Sporting Club eshe bako Kings Palace FC entmiante na uwem awo Division 1 no say eno mo table no etie wo zone 1A no Techima Heroes edikan omo 35 points Tamale City etos mienu 34 points Victory Club Warriors etos makumako miensa omo 30 points ena enano Northern City omo 27 points mana etos enuma omo 24 points teams aka ni nyina no omo twatwa so wowem awo zombie na say enetie Young Apostles edikan omo 36 points Techima Liberty etos mienu omo 34 points one manafo Mighty Warriors etos miensa omo 33 points enano DBB United omo 28 points enumno Bafo Soccer Academy omo 23 points teams aka ni nyina no omo twatwa so ewasewa sa enetie wo zone 1 ana zone 2 no say enetie Park Academy edikan 34 points and omo Baseke Holy Stars etos mienu omo 34 Dabuase Sky FC omo toso miensa omo 32 points New Edubiasi United omo toso 9 omo 31 and a Soccer Intellectuals etoso enum zone 2 a omo 30 points yede won some area 2 enim onwemo enso zone 2 a asia won teams na area wono say enetie Venomous Vipers omo toso edunan omo 21 points
Mepaso Asekam FC etoso edunum omo 17 and a young Red Bulls etwa towards zone 2 omo so no 16 point omo da 16 positioner yero some eretuanim zone 3 no Vision Edikan omo 38 point na God etoso mienu omo 36 Okwa United etoso miensa omo 33 and a Huawei United etoso enaya omo 31 and a Bobokwa yefra no Home Stars ni nyina no etwa so wa yero some edema zone 3 na asia ono Kofodia Sempefi omo da 14th position 20 point and omo Akachi All Stars etoso 15 omo 17 point and I still believe 16th position omo twatwa omo 16 point and some no yewra mo Ghana Premier League Media match day 23 no Shasia down Mebeda wo in Central Sports Complex no Bobo kwa ya friend Samates omo Chihato folk ebo mekami no emo mo timu baako Samates goals no Evans Osewusu and about 2 goals no Edema Samates and Hamza Isa the sensational no Oti Kadumbako Edema Bobo kwa ya friend Akahato folk and draw game seka no Etraso Edema Bobo kwa ya friend Mediama Etnafie and Dimsasi Ekoti obi antuma afabo Anthony Yonkwatem 00 NAPM Great Olympics etnafie ehye 9 Aduana Stars etimu no sanso na wo Sunyane Coronation Park no Bofo Kwata no ehye mi no Amakara United etie Kadumba ko Golden City Park Brekum no Brekum Chelsea ehye ba ko Bechem United ehye ba ko ana wo Theater of Dreams de no Legon Cities ehye ba ko in Swataman Anthony Ante ana andra big game na no bi ani wo so no ekoso Kumase Babaya Sports Stadium Emra Sante Kotoko etnafie Ema Nations FC ebebo mekaba kwa omo Anthony Ante and the 2 games ebeba so no say enetie Uremo Golden City Park Brekuma 3 p.m. Ghana time no Royal Tamale United any Accra Lions and ebebo and our friends Uremo Pando Sports Stadium 3 p.m. and then Hearts of Lions and baby any Gold Stars and the Bebonia you don't want some animal Ghana Premier League table no say enetie Samates Edikan 42 points Nations etos mienu 40 Diana Stars miensan 36 Rekumi Chelsea and 934 Enumuna Bechem United 33 Mediama etosu ensian 33 Ena ensono tima yefran in Swatreman omo 33 House of Folk etosu watching 32 points Enam Chrono Asante Kotwa omo 32 points Otuaswa say NT Eduno Great Olympics 31 Duba ko Legon Cities 31 Accra Lions Edumianu 30 Edumian Sano Bobo kwa yefran Babiani Gold Stars 28 Eduna no Dinsasi 28 Eduno no Kara United almost 27 points and okwa sewa teams o man hwenia on betimi akọ relegation no but for kwata no at 16 position almost 26 points 17th position no Heart of Lions almost 21 points and Royal Tamale United ekatwa almost than 18 position almost 19 points ya don some area to anim okwa top scorers chart na abobo kwa Nations FC almost striker ya friend Asamoah Boate on odika washe 10 goals Hamza Isa Heart of Folk or 9 goals Twa so bebre yewra money am first stories ni bi entwa so mfama dia mi wura mo ewo my ya friend Ivory Coast na wura mo ewo Ivory Coast omo player ya friend Alan Max Gradel na abrante officially no wa retire from international football after 30 years at the age of 36 na 2011 and on making a debut at my ya friend Ivory Coast after 30 years at the age of 36 no Max Alan Gradel echuma on to mean twa so ensiakan from Ivory Coast national team nibiam na ordinary start no etutudwa say NTM obo a total of 112 games eshe 17 goals ebon afcon okomakomako enson 2012 2013 2015 2017 2019 2021 and 2020 so obo afcon no makomako enson and ojimu mienu 2015 ogie and last edition ya omo host year 2023 no Max Alan Grade ebwa emomoje ebon World Cup no so o make one appearance that's 2014 Brazil into legend proper legend Max Alan Grade officially no or the nigumedie abawi ochima on to aso ensiakan emfama
Ivory Coast national team ni bi ma yare won sam area to dwa empanifo pina na abona baso Didier Drogba no ne ade omo nyina na abona baso se wa besuma wa ye na afamu dia yare won sam area to anim owuram e Democratic Republic of Congo na owuram wo England championship no Abrante FN Axel Twazembe 26-year-old central defender we see akan area ma Manchester United pen o se kuntunwa ya na chia eneba o hwe na brabo na obono na o trantra England English national team no o nya bimbo intinde Abrante FN Axel Twazembe no was switching in nationality from Omaya FN England in the Obabebo e the ama Democratic Republic of Congo ya de won some area him na Shannon so family say Axel Twazembe no wa bo e the ama England under 19 under 20 and under 21 na o hwe no o huni say ba the senior side e England o nya bimbo in the ordinary achemo e DL Congo obebo e the ama e wan bisaka esina kan e the Manchester United ono so no o wakwanya say obetumi abo e the ama ma ye friend England any DL Congo ono so hwe no o hu say obetumi abo e the ama England into ya na dwen so switching in nationality na wa ba be sia kan e the ama DL Congo na so ne amete any say DL Congo for arejete so omo mpre e ma branch friend e wan bisaka no on the bo em fama DL Congo sense o ma di na chi ache o ya na dwen so o ma ende ya we so nya bi mbo no e na wa ya na dwen so bebo e the ama DL Congo nti e wan bisaka ne bed so ba be represent o ma ya friend DL Congo no o ma reject e wonsam no na otwe friendly games e to dwan ya monitor na yam Francidia Nigeria shemienu Ghana eshe baako Senegal eshe miensa Gabon entumi ante Algeria eshe miensa ma Bolivia etimu no na Morocco she baako Angola entumi ante Egypt eshe baako New Zealand entumi ante na Spain etena se ema Colombia ebebo meka baako entumi ante Netherlands eshe enai Scotland entumi ante na Hungary she baako Turkey entumi ante El Salvador etena se ama Argentina kobo meka miensa entumi ante Ireland anshebi sanso na Belgium anshebi na Denmark nso anshebi Switzerland anshebi England etnase ema Brazil bo meka ba comment ante Real Madrid abrante a ye friend Hendrik Felipe ono no nya the only goal e de ma boboku a ye friend Brazil inde wababa the youngest ever scorer for my ye friend Brazil enwa chinso no wababa the youngest scorer wa she goal e wo Wembley na France nso tenase ema Germany e bo meka mienu a omo entumi ante ebusu ansam ne de doson na mo emre nti yam France enyume ni aka chire bia no ye de eba betoa so edi ama na maminchia eye Hassan Adamu ohwe show no e wo Facebook sanso na Zigibi ehwe na eyo na no tinjeni ehwe na afenso no mehu se Philaman Otega no nyina no ehwe show no e wo Facebook mayenchi omo enne ewie nso wo na Elia Step omo nyina na ehwe wo Facebook mayenchi omo ewusi agudie mu nsema ye de bro no mayen Franci na Nhyiraba Emperor preach ni emfa kase bo no Franci emfa me amedi agudie mu nsem no e de ebro no di ameje so no e ya Yesu ano de hye Apakan GH the Blazekin over to you Nhyiraba Emperor preach ni emfa kase bo nsi mesom Apakan mesom ase na etiefo hwe ebegina Apakan GH agudie mu nsem so ne ye de agime nsem kase bo de basomo ena wie pramtubre mu no ya de nyina ebesie na boafo bo moden bo amen se akase wo me de ma amen ya okoji abokan the gangster kasana onipa obo a me de me ko Facebook awiai the champion tailor obo na ho moden pa ono na de me ko pie mu e wo Facebook no mensu so ameje mra sin konwa e kwa ne kontre kro e de pramtubre kase bo besom wo e di ameje so e Nhyiraba Kwadwo Sammy B e ma me so sui na Nadwo Asoki or the DJ DR hour DR hour no de ba abasom wonyompa kasade ni nyina ahanam na wonti bomodin se okasa video no wontim emfemfra mra DR hour eba na Nadwo Asoki oba bedi eho kya me de ama wo kosoma video ni na ha me sorry si na otoa so e de ama wo ye mo bibia mo enitia ade share DL News.